ne yakwaso enne sanana saman hene swai kire yewura kotoko hene wia obeye santehene ewofa people nana mampon hene ne nana enso eno no afei no de hyebrantie aba bedru ye hwe animu se enche kra no ode afana beba befa no amana kwase bibi a kire ne wofa ase yewura otumfo se tutu opemso tv yebedi akire ni nso ye ni mu amane bo ene akire nkomobo nyina no ye de bema mo sese ya ye twen se obeba befa na na saman hene amana kwase bibi akire yewura kotoko hene ye ne maame na ahema ebetwetwe nkomo kakra ohima odaru mebru ma otiri nkwa ti dase esire nyame pama amen ye ma moni asanteson pia enche kra wo ba besi bibi akire ono ane wo faase yewura kotoko hene wada ma asembe na wo ka kire dia me wo kan se edikan e de otwe dia mpon kwa me ase asase ya ne me nananum adakọ ne yoko ensamanfo nsom do mu nyina se me da me kuromufo asante asamafo nyina se sinsa asem baaye efa me ne nipa bi ntam ani kuro no fa bi no sabe yanka moja enwu abotire kwanso a se wo se nipa bi hu amamre ne amane kwanso enne eni ehuni ni se yi nti wo se asama kuro no nyina enne omo ba besua amamre ne amane ebi nim ebi kuro mu afia ha kuro ebi nim fia ha nti ne wo mu nyina fira asante asaman eduru ha ebebo be ma champo sapon ene me anadwo achi wa bodu am tosumienu omo bebo ye chidom ama me ba swai kama ewo enkodin amakon age me ba sabe wo bia ni hono mo a ochifu asempa kodo asante ahenie no ne ye pesabe do wanyansa wo wadwene wo pepa ya odi be sum kuro no nya de sabe obeton sase adie obeye kuro ni basabasa enti na me nsuma hwemu ayi de me free se obetimi aboa me abu kuro no amakuro na ye kama no ene me bayi be ma champon sapon ototo mienu wakọ no asan ba sabe ne papa pa ne apanhene nti ba bia ye tie e apanhene asase no de ama ne ba ena me kọ wale apanhene nti timinu obia momu hye ohima nyame anim ni watwen da wo ya che enche kra na adimu na awie peye se wo bai twa afana swai kire kotoko hene wie a enigye ben na obenya enigye ne de chese eda kwa ye ba ye wura ho na wotwe ne ye ba ye wura ho me akwa gi mi nsam afa me da ye mitimi da pa me nanam so be so me da ye pa enti me ba so awie a na afa de makoma so ade ni nyina ma wie na afa ni kuro na me de ahye ne nsa na me so maboni chidom ne mpanimfo ni nyina na watimi abu kuro no so bebu amamanfo ahu se wabu kuro no sabe wati wasa no inji dani mu no enye inji kitu ahu ne small ya yisa no inji dani mu no enye asam kitu enti anu na me se nyankopon mma ne nkwane ahoden eni nimdia odi bebu ma no ama nipa ehunu ye twia mu akabre kakra bi na wo ba ekosi bibia kire yewura ebobai na wo hye wo bai eduru ba bi a nananom ema hema mutumi de momai ba obeso ya wie na akire a yewure kire ebobai na wo hye wo bai se ni nso ya achi wo babo aboso ata na achi me de me ba ni minim ne dada enye ne sabe omo ye mema maako enum ena matete wo mo e wo tafo abonten so enti minim obi asuban ena menua ne nso a ne ba ne menua pani a me de ne ba be di ade nso minim se ne ositie obre ne ho ase obi anim ne tafo me dia mani eden me dia mani eden na me ba dia na ni nya den so enso hie ni ho afa ni pada enso nwunu won de ode mbra enti me ebo a me hia no se me ne maame enne adwoi esan ya me kra de adwoi adwo chewa me ya me ya to ase hema me amini makon masaba mi nim ena machi man da me ta na chi sako okay papa mu oboni mu o me nsi me ntuma gu fin hata bonten da me ne me ba no dise owo no betete entam ya me di ya da se opimiso tv ayafo ye ne
asaman ma na aka say nti ebrepam no madam mebru ye besae ene no atwetwe nkoma bra ne ba so ye wie ye damase